Yeremia ti aduonu mienu. Se Awurade sienie. Saniko Yuda hene fie na koka asemi ho se. Tie Awurade asem. Yuda hene a wote David akonnwa so no. Wo ne wo nkoa ne wo mana a wofa apono yi mu ba mu no. Se Awurade sienie. Mumu atentrene enyo adetrene. Na munyi dia wafom no afa mfiri omimfo nsem. Na ohoho awisia ne okunafo. Monhom won so. Mommo won atrimoden. Na moja edibem nso. Monhwie ngu wo hayi. Na se mudi asemi so ampa. Eni ahemfo a etete David akonnwa so obetena ntiase namu ne aponko so abefa efie yi apono akese mu abamu. Ono ne nkoa ne man. Na samo antie nsem yi a eni e maka me ho ntam. Awurade asem nie. Se efie yi beda ne fituo. Na se Awurade kan Yuda hene fie hu nie. Anka wo ya Gilead ne Lebanon atifi. Na nso meda ne wesere so nkura a wontimu. Na meriyi asefo atiawo. Wona konde akurakura won. Na wabubu wontwene duru a wayie no de agu ogyamu. Na amanaman pii betwam kuro yi ho. Na wasese won ho se enam dia ho na Awurade aye kuro kase yi se yie. Na wobeka se efiri se wagya Awurade won Nyankopɔn apam. Na wakosori enyame foforo asom won. Munsu owufo na munyam no. Esu mom na munsu de orekro no. Na orensa ne mmabio mehunu na wo asase. Na se Awurade ka no Salomo a oye Yuda hene Yosia ba odi na agya Yosia anamu hene a ofiri ha koye no hunie. Orensa ne mahabio. Na de wotu no kro no eho na obewu. Na orenhunu asase yi bio. Dia ofa okwan a entene so kyekire ne fie. Na ode asisie si na bansoro. Na oma ne yonko ya adwuma kwa. Na omfa na katua ma no nue. Dia okase mesi dana emu bae ayomu abansoro adan a esusu pii mafa. Na otwitwa mu mpoma na ode ntwene duro sam mu. Na ode adukokɔ sra mu. Wani abre ntwene duro hu yinti ubedi hinene no. Waja ne di anom amu atentrene anyo adetenene. Enu nti nso na esi no yie. Odi mobroni ni ohiani asem ma no. Enti nso na esi no yie. Enye ye ne mehunim de Awurade asem nie. Nanso wani ni wakoma ni hwe so se wonfa so so. Ni moja edibim so se enwu fam. Ni emim ni enhyeso so se obeyo. Enu nti se Awurade ka no Yuda hene Yehoakim a oye Yosia ba no ho nie. Orinyam no se due menua berema ne due onua ba. Orinyam no se due owura ne due nanimonyam. Afunu mu sie na wode besie no. Obetwe no ato no atwene Yerusalem apono akiri. Froko Lebanon kosu. Na ma wo ne so Basan. Na tiam free Abarem. Efri se wadwere wadofo nyina. Wudi yie no mekasa me kyerɛw na wo se merintie. Wo kwan ne no free wo maba abrem se wontie me. Mframa bɛyɛ ne wayɛmfo nyina. Na wadofo bɛkɔ no mumfa mu. Eno ansa na wani bewuo na wanim agu ase. Obɔne nyina ho. Wo a wote Lebanon aye wo prebuo ntwene duro so no. Se oya ne awoko a ete se oba wofo de ba wo so a. Se de wubesi aye mmobɔ afa. Se meti asi. Awurade asem nie. Se Yuda hene konia wo ye Yehoakim ba no ye menifa sonso anoka mpo a anka mete no afiri ho. Na me de wo be hye won a ohwehwe wo kra no nsa. Ne won a wusuro won anim no nsa. Ne Babel ne Nebukadreza. Ne Kaldia fonsa na mepra wo ne wo na wo no akwa asase bi a enye ho na wo mu so na ehọ ara na mubewuwo na asase a won kra pese obesane abaso no orensane ma ho biu. Obarima koni yi ayese anwone a abona wo muo ana ade bi a obiara aninye ho. Adenti na woto no ne nasefo ogu asase a wonim so so yi. Asase ti Awurade asem. Se Awurade sie nie. Montwere wo obarima yi ho se oye di oniba. Obarima a orini yie ni namu. Na nasifo mu biara obetena David ahinwa so na wadi Yuda so bio no rini yie.